continue. Ufri na nso bɔtɔ na wɔkɔni na ɔkɔnya ɔtɔso mmiɛnsa na akɔ. Ufri no wɔkɔni ɔsaagefo si adeɛ yɔ doctor agyimambatu a odi kan. Ufri na wɔkɔni controversial. Agyimambatu a nyɛ da ntɔso mmiɛnsa. Aduana ni bia no and I dare any historian, I dare any historian, I dare any chief, I dare any politician. So I'm catching the American. I'm from Tabacco 17 pen canny. Essumegya asantemanso, Essumegya Mwakunya, onsem ena Dormaahene eka bi mpo ohye se oma asanteman na otummienu anase wona omunsa wo Essumegya ho nsensem no omom na otummienu so ma antwuru mu ho no ma nya dia wase omo ya obetu na mo na wagina kunya fese Essumegya yene dia Essumegya so obiara nim se eye asanteman kro pon baako Aduana fo nyina nchi eni Essumegya historians bebrena jetumsa records jetumsa Essumegya eya asanteman kropon na hona Aduana fo nyina efri Brone Bekasa is the cradle of the Aduana clan and I said the Aduana people yentin sema Dormaahene kan ye wi a ye beta the Lawyer Obiri Boahen so aka afa Essumegya ho Nana what that woman enti amaka say no ya ba ko say no Nana ma kan dada men kan biu nana ko nana wo be dinu nano o bo America asam ko wo be di akona abra asam kase ato Aduana fo bi be bisa nana ma to nana o kan ba nka biu ni wa asam ka biu nana na dia ba ka bi se Essumegya ya busiafo na eja ba Essumegya asante wono no makonya sie beka ho bi kase ba besi akonya kase ya yi banda da di sia ba wo nyina ba ba asa enti asantehene otumfuo osei tutu a otoso mienu ono a de ne pe a di sia bi dini na ma na wo mi abra ni se di sia bi so mpompon zuom no na mra wo se wa mo ko na no be dini na no nya bi shenti antima mo na na bi ya dini nso bo ya Essumegya dini nana no ma fo nya dia na Piesie preko pe sa di o mi ma na nya adwuma da na ta bi ba ka sa nana na ote bono Baso bati asante. Na oba na no ma na nya adwuma ni. Odi kane. Mpasa bia muse. Aduana fo. Ba Piesie ne me. Odi ba bia betim ka se, na no binim tim ka se. Na we da no nua panyini na akom. No no nya Piesie. Ba di kana chiro mu. Binim betim ka se na sa Essumegya na hotna ye. Na yana na me tutu hine kase na obaka jire nti benim so ba kuan ba yede se be ya yede ya ko da bi oba ye ketwa nana no me Aduana fo Piesie no se sa de ya ba ye no we onya mamre nana no o mi an show akonya bebre wo do mama ni Akọba se o don pema konya asam ka brown adehia ba wo ho baasa mene ni don pegene Enso si say adehia ba ba koka ba bi abefiri no ayede ensisi so nti adehia asa onye no bro to ntie yewura no emra okasa ode konfo panyine ba brand se konfo anochi on never so me dey on so me dey wu on den tapu me dey ntapu me dey ya na
na na kyerɛ sɛ adeɛ na ɔyɛ na yɛ mo ma sɛ na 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 akɛseɛ wɔ hɔ mampɔngene kumawu nnuanom akɛseɛ kɛseɛ wɔ hɔ ɔyɛ ne bɛma bɛwura mfonso wɔ hɔ tumi yɔ nɔkorɛ paa wɔ mu ne sɛ akɔnwa de hyia bɛnyɛ ne bɛnsan na de hyia no papa na ɔte asantefoɔ akɔnwa kɛseɛ no so ɔyɛ no mu so ɔyɛ de hyia ne nana na ɔde ika no fura akɔnwa kɛseɛ no onim kwa ba so a obesi ne so na ko bi se bi de za achi ya di hie na ba wo Essumegya no ba sin yo de biara da na na echi re se ye nwa ya no a aduana po ye ntimi nka de biara da se Essumegya ye dia o ba ja se do ma ko ba ja se o ba ja se enti mempa ne tro na mempa ne noa adeɛ bi ɔba nipuo bɛma na ɔte asantefo akonnwa kɛseɛ adeɛ na ɔyɛ na akyea ɔntumi nsi akonnwa kɛseɛ sabi ne nim ne sɛ adehyeɛ no koraa ba bɛhɔ hɔ ɛne nkonnwa mpanimfoɔ no bɛno bɛtumi ka saa asɛm wei na womfiri baabi sɛ bɛn baaso dɛn nti mekɔ akɔsi saa adeɛ na ɔsi yɛte ahemfie sɛ yɛtwam sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ na ntumi nyɛ adwuma na maka no saa no na ɛnyɛ adeɛ a mɛgye ada anammɔ bi a ɛsɛ pata mɛtu saa anammɔ yi sɛ ɛbɛyɛ a yɛnkyi na nyɛ da nyera sɛbi baabi a ɛwɔ ɔnante sɛ kɔwo ma nwene ayɛ obu afiri yɛn nsɛm baabi a yɛtena yɛ no ɔnante sɛ bi agye afiri yɛn nsɛm tiara ti na sɛ bi timi gyibi ɛyɛ da afiri yɛn nsɛm na na saa deɛ na ne wɔka mesrɛ me nana mampɔnwene titiro asantehene ne ba no ɔntu no fo na awura ndeɛm na me so wura ndeɛm a memfa nkyɛw memfa nkyɛn na mempa ne toto ne mmoa osi ɔyɔkɔfoɔ hena meme ma ho na mɔmaduanafoɔ bɛasi bɛde a mani yɛ dɛ ɔwom na wadiɛ ɔfrɛ ni hɔ a amfa yie de hyia na ɔte so no mekasa na menkasa sɛ bi omenim ne da mentane no na mɔbi akonnwa no ɔnyɛ de hyia wɔ ho ɔtena so ɔnyɛ yie ɛnyɛ sɛ aduanafoɔ yɛbɛkɔ nsɛmabia so yɛbɛhyia to fam na bɛbɛhu bibi a wɔsi yɛmpɛ sɛ de hyia biaa ɔhuna amane wɔyɛ apɛn so na nim sɛ nnua no binom wɔ asante medi ka no de asɛm na ahyɛ bɛkɔ me nua a ɔwɔ tikuro ne ɔwɔ agogo ne ɔwɔ kumawu tɛpahene maabane nnua no ma mmerɛ ntimi mu bɔbɔ nyina ndi asɛm wɔ adi ka no gya wo mema bɛna ɔtwe mmienu mante ho bɔbɔre a na yɛdɛ mɛtwe ho ana ho makɔ Essumegya ne adehyeɛ no akɔyɛ dɛ bakɔ hyia na maka kyerɛ bia ɔka sɛ adehyeɛ no asane sɛ adehyeɛ nsae sɛ bɛbɛ nya bi mama ɛna nyɛ yɛ bɔgya si no bi ni a na adehyeɛ bi akɔtena hɔ na ɔno yɛ bɔgya si nana maka no sɛ yi no akɔnwadeɛ nyinaa ɔyɛ amaneɛ mpanimfoɔ bɛ yɛbɛde to no wamfa nto ɔyɛ dɛ ofiri tɔ ɛno nti ne yɛka saa deɛ saa deɛ obiara nna na ɔnso ho dɛ na biara nkɔnkɔka sɛ adwemabɛde no no asɛm aka no ho bio nna dɛ nka ho a na ɔyɛ mmɔgya sini ne bɛmpo kwa na wɔmema bɛmpo kwa da aduanafoɔ nkyi no enchilemu no ena Lawyer Obiri Boahen se nana wedie adabraka Essumegya sabdempo a wo kanampo de nana wedie wati kura wedie o kana wa kafra na wedie o kana wa
kumawu kwaman agogo bemiensa be yaduanafo tini ba ye nkambomu after that ara from war kumawu korobon kwaman ntori agogo korobon kwaman ntori ana kumawu kan bemiensa agogo korobon ntori ani okan kwaman ntori na kumawu okan be konom bosom baako yeti aba nom bosom baako ne se bere nyina yaduanafo na bosom baako aye no se woka agogoa waka kumawu ene kwaman se woka kumawu a waka kwaman ene agogo woka kwaman waka kumawu ene agogo na se wo makwa apam ba kwa apam. And the history books which I say they drank fetish. What you say? Oh, so and now it is a oko kumawo oko agugo now oko kwamayo now because say ye de ho ye nhye bia ase na nso so ye ne ho saa na nipa kura hu say around 1650 1670 na 1690 no nkabomu no kumawu and all of them are aduana all of them wamomi ensa nyina ya aduana na ba mi ensa nyina no ba panyini ne Essumegya ha Essumegya ha asante Essumegya aduana ni bia wa asase so bere ba nyankopon bo soro bo fam ne bere wo ya aduana ni a ufuruma hye Essumegya ha aduana ni bia no and I dare any historian, I dare any historian, I dare any chief, I dare any politician. Aduana for. I'm going to say aduana for ndoso be nyina be piesie ne Essumegya. Aduana for nyina be piesie ne Essumegya. But I manya documents bia na manya ayi bia no krase na me giri se aduana for the first one na o free fam no Essumegya for no 1209 and sana subsequent ones ever so we Essumegya na 1209 na ba hwe bono manso 1295 na za Essumegya by more than 90 years almost 90 and sana but even I mean need a 1209 only because me gidi say earlier if you say kunsu kura no kunsu for na be free from no na no ye earlier and kunsu no na ye around 1170 or 1180 kunsu hayi kunsu for no for from ba and sana Essumegya for never sunyan kwanso mpasa so anase kunsu for no so far wa mukra na mbekuta akan for no record no say 11 something na Essumegya akoye 1209 eti bunu manso de na ye kana ye 1295 aba from pa ba ko se ntie mpenhu mpenkane na like look my son na ba gogo so what I say am for the infantefo ye fitachiman onta ate sabe beka infantefo be free bono infantefo be fitachiman infantefo ba bia be free no be friend adeso no me ma akọ me ne me hwehwemu a me hwehwe no wiase ma akọ adeso adeso wo ho sesia adeso bani tuo bodom chene tachiman adeso bani tuo bodom chene tachiman. And Tuobodom is older than Techiman. Tuobodom? Yes. Tuobodom is older than Techiman. And Tuobodom is under Santimine. Tuobodom is under Santimine. Hey. Now, I decide, by 1944, 1945, you know, the acting Omanhene of Essumgya, acting chief of town of Boase, acting Omanhene of Techiman, then the acting regent of Techiman 1944. I know a mass sentiment meeting. I know about sentiment meeting. No about sentiment meeting. What I call some cousin Americano.